Ubala is so abomodin share. Our line is to be kindly share it for me. It's Friday. Let's have a chit chat. Let's deliberate on issues. Kindly come online and share the link for me. We've got a lot to talk about. It's my responsibility to come your way with a motivational messages, to advocate Christ to you, and at the same time to tell you the realities of the world and how things really works. So kindly get connected and tap into the unction tonight. We've got a lot of things that we have to talk about. So share the link for me. Share it to any available group. And all that group that is created and dedicated for Opatafuor and Zenith of Heaven's ministry. Yes, Augustine Aqua. Good evening to you wherever you're watching me. Kindly advocate this live telecast to a lot of people. Tell them that Opatafuor is live. Kindly come online. Kindly come online. Share the link for me so that we can talk to ourselves. I'm Israel. And he said, yes, so salute you. Okusia sewa. Wanina ho. Mechio bibia, oshe bibia, mo Ghana share so. Mo nkran. Mo Kumasi, Western, mo UK, mo Italy, Spain, Germany, US of A, all the Arab countries. Big ups to you this very evening. You're highly welcome. This is Opatafuor's channel. So big ups to you wherever you're watching me live. Kindly share the link for me. Advocate this live telecast to a lot of people and tell them to come have a watch of this live streaming. Intimate baby, I will be a child, but more than a share mammy. Na yedi nkomo ene efiada. Ade wo sa wote asiye ye baako pe. Ewi ase na setena na ayete no. Afutufu omu wi ase ye 99. Ena oboafo e baako pe. Tie ni ye. Abraham gusu a meye nyamedwuma no. Awurade ma me hu secret bi e wo wi ase. Na Abraham hu sa secret no. Hu se sa secret we any secret a wasa mefa na boa me wa abrabom. Editie ni ye. There are 99 advisors, but only one helper or supporter. We are seeing the power kwa ye bay. O maame, o papa, unia. Sab unia bema, unia ba. Wobusuafoɔ owofa, wo soa mo. Obi a wonim no asase we su bia, wonam fofoɔ. Omo a ono omo wo adwuma mu. Ye ka omo nyina bom omo ye nipa 100. But saa nipa 100 we no,
emu maako 99 ɛyɛ advisors ɛna emu baako pɛ ɛna ɛyɛ boafoɔ wɔ abrabɔ mu. Anwummerɛ mekasa kyerɛ ɔbadwemba ɛne ɔbanyansafoɔ sɛ asɛm yi a megu no ɔntase ne sɛ besepa ne kɔni ahae na ɔmfa mmɔ ne ntoma a no mfa mmɔ bra ɛfisɛ meyusu yɛ no aboa me mesɛ fa ne biem. Asase wei so ayɛ tei woka obi a wonim ne biara bom wo kunu wo girlfriend wo boyfriend wadamfo wo nuanom wo wɔfanom wo sowanom abusua tenten wo nananom woka wɔn nyinaa bom wɔn yɛ 100 ba saa nkurɔfoɔ wei nyinaa no 99% of them are advisors. Among these 99% people, they are never willing to help you. And the advice could come in a negative or positive ways. Efutuo na saa nipa mako opepe aduo kronkron no ɛyɛ 99% no. Sa woka obi o abrabɔ mu bia bom a saa nkurɔfoɔ no nyinaa woka bom ɔmo yɛ 100. Nanso saa nipa 100 no emu mako 99% ɛyɛ ayɛ ɔmo ho sɛ afutufoɔ wɔ abrabɔ mu. But nipa baako pɛ na wɔ onam fufuo no mu abusua mu a wayɛ willing sɛ ɔbɛboa wɔ abrabɔ mu ɔmo maka obi ani mu ade ma wo. Enti misua nyansa bi ɛne adwene bi hunu sɛ abra Awurade da asase wei adi kyerɛ me no mihunu sɛ saa na teɛ deɛ a ɛna deɛ na wɔsɛ meyɛ ɛne na adeɛ baako pɛ ɛna wɔsɛ meyɛ ɛwɔ abrabɔ mu. Adeɛ a meyɛ ne sɛ adeɛ a meyɛ ne sɛ mitu me ho fo ɛna mehyɛ me sapɔ mu nsuo. Tie ne yo mihunu sɛ Awurade ada n'adi akyerɛ me sɛ enipa a menim wɔn mu nyinaa wɔ wiase no sɛ emu 99 ayɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ afutufoɔ na afutuo no so no eguma ahodoɔ mmienu ebi yɛ afutu bɔne ebi nso yɛ afutu papa. Saa nkurɔfoɔ wei nyinaa no meka ɔmo bɔ mu na mehunu sɛ saa deɛ a ɛwɔ sɛ mehyɛ me ho nkuran na metu me ho fo na mehyɛ me ho den ɛwɔ abrabɔ mu na meko ɔkoden ɛde kɔ m'anim. Abra a menyini no mamfa nneɛma easy. Mo mu bi wɔ hɔ a bɛɛ 4 years ni na mo de ahu me. Obi wɔ hɔ a 6 years ni. Mo mu bi wɔ so a 10 years ni na mo de ahu me. Way back 2010, 2011 when we were in ministry at that time, mo bebree hu me. Na busa ho sɛ wan ne ɔboafoɔ no. Wan ne ɔboafoɔ no. Eduru mmere bi enipa ebu yabam. Hyɛ wo den. Anwummerɛ mi pɛ sɛ meka kyerɛ sɛ tu wa tena ase ne tu ho fo. Ne fa ho adwene. Ne hyɛ wo ho den. Ne twa ntoma fa si wo bo. Ne ko ɔkoden. Ne fa koduru asomdwie mu. Ne nkonimdie ɛwɔ hɔ ma wo. Eduru mmere bi a abrabɔ ne mu bɛyɛ den. But emu yɛ den a ɛwɔ sɛ wotu ho fo. Edide bia no abra na me school I quite remember my basic level of education, that is through primary to my GHS level. Hey, I had a terrible experience as at that time because I had nobody to help me in life. Sometimes I felt like giving up. Because me pimpim me di me tiba pimpim a me kɔ ne nyinaa no nipa nka me de na ya me mawre kyekye se e wo se nka se nipa we die minim se asɛm to me a ɔbɛboa me no wobɛkɔ nipa no hɔ na waka ne tantantan na akwayɛ te sɛ asɛ anka wankɔ mpo a na nkɛyɛ
bu ha utimi kɔ wɔfa hɔ na wɔfa waka asɛm ya tantantan na ɔde akyerɛ wo bu ha wo maame nua asɛm ba afei na ɔbɛyɛ ne ho sɛ asɛm aba a yɛpɛ solution to the problem na aba no afei na ɔyɛ ne ho sɛ wonim nyansa na ɔkora na asɛ wo no sɛbisɛbi wagyimi wonim nyansa ɛna wayɛ saa adeɛ no nanso so sɛbisɛbi asɛm na aba nti a saa nkurɔfoɔ wɔ nyinaa no eduru mmerɛ bi na maba mu bu na meyɛ give up a na awurade honhom abɛbɔ me nka yɛ sɛ ɛma me werɛ mfiri sɛ abra a na mewɔ 12 years no ɔbɛka kyerɛ me sɛ abrabɔ yi mu nyinaa no nipa 99% ɔmo yɛ ɔmo afutufoɔ ɔmo mmoa wo da but 1% no ɛna pɛ sɛ boa wo a they are willing to help you with everything that they have. So sometimes materializing your dreams becomes something very difficult. It becomes something very difficult because there's nobody in there to support you. I believe you have a very good dream. There is something that is in you that you would love people to support you. But I do maybe I need a boo abam. Me obi a me yam dwuma ntem. Me de no. Me yam dwuma ntem pa wa brabom. Me yam dwuma ntem. Me wura SS1 nyina na me adwuma me sofo. Me wura SS1 nyina na me sofo. Me yam dwuma ntem. If we say tamu na me yini no. Na me ne asofo na tete. Yetete mu SDA mu enti me nye obi a I say me nya that feeling, that experience, that worldly experiences no I said there because of say yetete mu nyame fie. Na bra me nyini na me nyini no. Me experiences sa nyoma we mu nyina bi. Imagine 16 years boy a my mountain platform a me ye crusade. If you have me to me kokanya me asam ne abome. Nyase ya mo me dawo ya abome. If you out me preach na anyi obi de. Otimi bo, otimi obi timi be bo wasom for no reason. If you out me preach e wo radio so na nipa ne te ne radio ho a otimi fafo no atretew. Otimi capture us next time obi preach. Now can say asem say bi mu a eno ano ne obebo pa me abeku ni nyina. The dream maybe anypa nyina reject me. Not even my family member. Ibusu ani bia no was we try to see me apart from me papa. Me papa na nim ahyase onim because abra owo me to ho no on nim kom sha ye de ma no enti na papa de me nyini boni ayeda. Efiri se na de bia na nani wo me ho. De bia na ni wo me ho. Ba bia mo bia no obehwe me. But me omo ma kade obia ni hoso oba me nche wa brabom. Enti turu mre bia na mabamu abu eduru mre bia nye se mi nsu da o me ka se bi a kire o ne. Eduru mre bia mitimi ko hyeda mu su me masu da pa. Mani na eden na ni eden no nye se na mete ani eden na hu mi se Opatafuor ani eden no nye se na mete o. Enye se na mete na me ye boko saa type ni bi. But I realize say mi nyini no na me ni maami bi abedi trimoda agu no so. Me ni ofa bi obefa me e de matena se me ofa ase. Abrabo yi a wo boi yenise. Ne wi ase Opatafuor mi nyansa me wo. Me nim dia me wo yi a wo di hwe mi. A me di bi kyerɛkyerɛ wi ase. Eya won kunkuru tumi adom. Efiri sɛ metimi aka sɛ me ye one of the biggest testimony of God's signs and wonders. One of the miraculous works of God. I am one of them. I was being taught by the Spirit of God. My divine illumination and all things. I got everything from God. Eti eduru mre bia nyamedwuma no obetimi kura aka kyerɛw sɛ sɛbe kwasea we de nyamsɛm papa bɛ na obetimi aka.
ebi wa yɛtumi kɔ information center kora sɛ yɛkɔpɛ information center ɔkora nanka yɛde aka nyamesɛm no obi ate bi ɔmo de ɔmo tumi pam me obi kora tumi de abufuo ɛbɔ wasum na waso sɛ yɛabɔ me da yɛabɔ me paa ebi wa ɛbɔ masum na masum ayɛ me kyan deɛ mete yɛ kyan na kasa nko a wɔ masum na mekɔtena ase na sɛ medwendwene ho na maba mu abu na mensu a then you see an angel of the Lord will appear to me and tell me, Mabamu, no, Yame whom are you above asane. What catch them say? The catchers here do bury yasan. What time for be? Any pamaku makunantina on Bawa Quamun. Ubia moa, ubia few. Ubia wo, Jawa, or de be show, a wabrabum. And so nipa bakubi. Ebeba wo wabrabo mu a obetimi aboa wo enti ma me hye me sapo mu nsuo ma me Opatafuor me hye me sapo mu nsuo me betena Ashtown e Kumasi abonten so me ko school e wo Kings book room airport runabout mo amunim Kumasi ne de Kings. That's where I had my basic level of education. At the beginner's level, that's where I had it. In a school, I'm an anti-form, no, my birthday. We all class 1. I walked all the way from Kings. No, my bar him Bobuano. Baby, I'm a school, no. Now just imagine. And the young, it didn't be ya. Na me nine na ya me ya. Na me koto dwe nyina ya me ya. Na mabamu abu. Na urade aboma beti no aka kyerem say, "Kachi, show sapo mu nsuo, tu ankasa hofo, tu hofo." Madinka aka kyerem say, "Tu hofo na show sapo mu nsuo, na ku okoden ko wanim, na ye dan nkunim dim bieba." E de duru mire bia o, sister, bra. E duru mire bia show hoden. Enipa ne de maako 99 omu nyina okona akoka wasam kyerɛ omu a omu nyina obie no obɛboa omu nyina bebu abomfia obi kura bɛka sɛ wo faso papa bɛn ne wo so yɛ wo mu a abrabɔ no ɔno a ɔmoa wo but obi ɛwɔ nkyɛn bi a enka obetimi aboa na sɛ nipa yi ade ne tɛkyerɛ ma na ɔde asi hu no akɔsɛ wa kyerɛ sɛ nipa no enti ɔno a wa amoa Bontinsuni na obi ogina nkyɛn anka obetimi aboa wɔ abrabom no ɔno ade de tɛkyerɛma akɔsopaw ɛde wakyerɛ nipa no enti ama nipa no kura hu a ohum sɛsɛbe asɛ okura wo ne bonsam ɛna ka bom ɛna ɛtiri onyankopɔn so atua wɔ soro obi wɔ hɔ a ɔmoa wo obi wɔ hɔ a wɔyɛ wɔfa obi wɔ hɔ a wɔyɛ wosoa ɔyɛ wo nua ɔmoa wɔ abrabom da nanso so sɛbe yɛse nka usum aberewa a baabi ɔbɛtɔ deɛ nka wo mfa ho edi sɛ wo mmoa me a nka gyaa me na me ankasa memfa me tiri empempem wɔ abrabom na sɛbe menya bia na nka madi wei deɛ ɔno a ɔmmoa wo ɔno so a ɔde ne tɛkyerɛma ne nano bɛdi w'akyi menim sɛ ebi ato da mu bebree maba mu abu mu bebree maba mu abu ma nhyɛ nkuran a enipa na ɛwɔ mu no obɛma na asɛe obi wɔ a ɔmmoa wo na w'ani abere na wopɛ mmoa asɛm ato na wopɛ mmoa no na wɔhyɛ akyire wokɔ obi hɔ nom a na nipa no aka kyerɛ sɛ wokɔ nyame yɛ adom a anɔpa wobɛte me nka anɔpa na wobɛfrɛ no ɔmfiw adentia wafrɛ wo ho nipa bi anaa wo ho nipa bi ahunu sɛ wakɔ no hɔ sɛ wokɔpɛ mmoa ɛna ɔno ankasa atwe phone afrɛ wo mo asɛw pasade wakyerɛ nipa no nti adeɛ kyi nipa no hunu sɛ wokora no woka ho bi ɛna kyɛ sɛ wɔbrɛ wɔ abrabom obi fi sɛ wokora no woka ho bi no ɔno wɔbrɛ wɔ abrabom nti at once wonyɛ ne bɔne o nanso wabɛyɛ ne tamfo obi wɔ hɔ a wonyɛ ne bɔne nanso wabɛyɛ ne tamfo obi wɔ hɔ a wɔn mu atwa ho ahyia no wɔhyehyɛ no wɔn mu gyiri gu fam wɔhyehyɛ no wɔn mu gyiri gu fam wɔhyehyɛ no wɔn mu gyiri gu fam obi mpo na bɛbɛn wɔ a na wɔn de wɔn ano na wɔn suban bi na wɔn de ataake nipa no
It was not easy. Battling with some of these issues in life, it is not easy. I told one man of God, I said, I didn't just get up one day and became who I am. You only knew me at the, let's say, 2018, 2019 there on. But sit yourself down and ask yourself questions. When you hadn't gotten into contact with me, where exactly was I? Tamana unyehu Opatafuor no ente menka 2018 ebuza sana mo hin. Na me da so priti. Bi wo ha wo ya akonkyene bompa ye disu be bompa ya bu aye be break fasting mpo na ye be di kura edin. Sister, show sapo mu nsuo ne tu ho fo. Na kokɔ wanim. Ko na fa ko wanim. Durum na bi otan ne beba. Matthew 10:36 was when nipa fiefo be na tamfo. Nti wo ma me dua bi kura ansɔre antia wa na kyese wo nyenyamesom na wo som. Unia bema bi, unia baby ansɔre antia wo. Obi a watɔ aduane da ama na di. Obi a wadi di wo nsam da. Obi oya wo fa waboa ne da e wa abrabom. Sister, se sa nipa no wansɔre antia wa na kyese wo nyenyamesom na wo som. Na Bible asem o kan no ena ya na me de me ho atoso. Awurade asem a o kan no o se hwɛ. Ade nyina ka bom na di aboa ye na awie ye yie. No kwasem ewo mu ne se. Minia enka $100,000 ebe free ato ayira. Ene $100 ebe yira. Ene enka $100 ni mu nyira. Na $100,000 na enka ho. Yes, sir. Nipa na wone ne te no. Wada ne suba di ntem amwo hu. Na se ofikiu ene koduru mpempensuo baabi. Ena nka ade papa bi ba wo nsam. Ena nka ohwimu ye ana ose no a. Ka be ya wo ya achen de ne ode aye wi. Edurum na bi a me tenase ne matumi hofo. Me ka kire me kra se a Opatafuor. Ye won krofo bi o ma kire me nyansa wo wiase. Se de emisi breye emu akonkyere. Obi wo ha de ehema numpo me yi de ma woni pa no. Mitimi ya asori nyina wie na me collection ne me tight ne me bibi aba ye nyina ne ma kye nyina. But at the end of the day no san krofo we sabotage me omo they try say let's bring Opatafuor down we see. Na bra eni ama hwase se popi up no me anam me di ya wo me mu but the drum na bi na urare ka kire se hwe Opatafuor aka de a kire o se en ma wure free abra na hwase ma me ka kire o me ka kire o se nipa 99 na beba wa akwam sa o mu nyina beba be hetew na mu one pe na beba be boa wo me tiase sa me di hye me trim na me bo me trim po se e no kora mpa enipa o ma ba wa akwam nyina u study a so wa upa study wa wo hwe mi ya analysis omo ba nyina ase omo e wo subambo ni bi epese ye dey say life as wo nwene boni o sometimes you wo nwene boni o ebi wo ha wo be ye ne papa at the end of the day no aye oboni bi no aye dis enipa ho nwanwa de ye enipa hu enye asumasi na ohia wa na nko say sister usu nipa de ohu bi da enye nipa asumasi na bra ne say ohu su a ohu su nipa da sa bra kuro ya na asa ko gina baabi ene wo di watem sa sister ya na ne wako gina baabi a wo di watem emire bi usika kakra no wa save say wo di koye bibi abra maami frewo abra unu yan frewo abra wo tese wo yare abra o case wa kwa maniem abra o case na ho kyere no ukoyi na ade ma no ojiwie ye no se agina o ka kyere o se minia man hia wa nkanye yonko obi si onua na afa ye ne den e ba na sei en afa de sa onipa yi o se o yonko fa woni ne wo no woni ne nua woni ne ntam nkita hodie no o se ebi maada na afa de ono asa so de dia no obi wo hono mu a hu sa de pakura bo abrabo mu ana wadwa mi hu sa ne o ma we nyina na mi carry sansam we nyina na mi de gu nsane so sister yes esole ya ne abegina hono mu se
Yeah, can Bible. Ministry, it is never easy. Running a ministry and carrying a true and a sound doctrine. Hey, it do maybe a ya na nyanwa say asofo no eye fake miracle. Ya na nyanwa say omobo pa ema anifrafo. Eba sorry, ehada ye omo ho say nyame amo masayare. Uko Nigeria, so many pastors. Uba Ghana, asofo bebre. Omo say nyame na afre omo ye nhihye ho. Sister, the entire say sa asofo no dodo na omo hye nyame dwuma ase no. Na nyame tumi na wo omo so. Nanso so ekwan bi ensole ma bi enkwan bi a onipa bi di omo fa so no. Na mo omo ko wie sa ate bi anim. Enti hu say enipa mionu miensa egu ye nase e wa asori dem ni e preachi a emfa nhye otirim da emfa nhye otirim say Opatafuor de ese wanyanefo ofiti ya na obi asori sister wow ma wachim wo mo awo wo mo kra no se wo tete wo mu ofi ase na sitie wan kasa wo a wo hwemi wo ma a wo wo mu ofie no wo tete wo mu ase na sitie hwedewi o maso esi e denfa na nkampo apese empanyinfu o manyinyi o mufifiri o mufia bayifo kora ntimi o mo empanyinfu o mufie empanyinfu ahemfo kora ntimi ntia o mo ni o maba betena o na ase sankrofo wei e na wo de poma edi o manim de o makoma awurade ebi abobra cheo ebi anyini cheo ebi wo sika cheo ebi akọ school sineme ebi wo nimdeɛ sineme na wei wakukuru ne nneɛma de abesi wo na ase sɛ Opatafuor fameko heaven ebe enti won eduru mire bi a onipa no ono te wona wo kontokwa e de age no na sa nipa na asa you offended ohu anu omuna wo wa bo hu po e we de tirim obi wo hono mo a utimi koje no sometimes we normally have an attack. We experience spiritual attacks, but sometimes we don't tell some of you people. Obi o ha oba wo nchen, o bom pa ye man e deliver no no kwa. Anadwo a wada no. Na demon na ba revenge. Ana se demon na ma revenge a, unim de ekọ. Otimi ko hye obi mu. Na nipa na ba attack o. Enti obi timi sori so camera e di si ni so. No do attempt for no reason. But who say a dear part of Opatafuor ya ontimi nya asem bia. Enka. Uni dentia. Why you possessed? To me be free baby. Na say to me no so no. Na what will be mu a wa ware no. What will be mu a wa say ni sikasem. What will be mu a wo gu ni pa nanim ase. Ode yare ato no so and ode abo Opatafuor na magye no. Ana to me ni enwa baby a anye no. Ana to me no akowuro obi mu. Ana to me ni ne me de beko. Nanso saa nipa na tumi ne te ne so no so won nam no akoto se yese Opatafuor a ne nani agye enso sabi senye ono a enkame kabedi beda o senye ono a enkame Opatafuor kabedi beda nanso eduru mene bia saa nyoma we nyina ya na yekomu no metimi hyede mu din na matumi hofo metimi hyede mu din na matumi hofo na mia nkasa ma encourage myself tieni o me shut them na ma encourage myself say Opatafuor sori wo mudiem obi o ha oda wo hia ne ahokyerem asesabom no wo odwane beto Opatafuor a na ma gye ne feso na ma ka o makoma mu say asa oni pa die me forso ama na brabo ehine yie saa nipa yi a maka saa asɛm yi no saa the same nipa yi a no wobɛko ade ama na duru mpɛmpɛnso baabi no na huhumfi na ɔte ne fie no a ɔkutia no na wakɔwura obi mu ɛkutia no ɔno a saa akɔte a na ɔno nso ɛka bi nti asɛm a deɛ wonnim ho hwee no ɛne onipa de too so ɔmo de bi di Paul say deɛ menim no ɛno ne yɛbisa me ade a Paul enye ye no enu yebusa Paul if he said na Paul enam onyame tumi nso onyame abasa so agi nyame ma if he said
saa tam no na entafo ayifuo bebrebe ɛwɔ hɔ a na ɔma twia fa ɛyɛ agidifoɔ so ebi na farisifoɔ ɛne sadducees no na ɔmo di ɛyɛ misrimfo israelfoɔ na gum a ɛyɛ yesu baayɛ ɔde nkyerɛkyerɛ ne nokorɛ honhom ɛbɛyi wɔn no eduru mmere bi no ahohom no o pastor de hwɛ otwa nsuo no kɔ esuo no agya ɛyɛ gadara no Bible sɛ na ɔbɔdam ni na ɔte wɔ no ɔtamboɔ so ɔde bɛbɔ yesu ɛna yesu deliver no ɔna mmoa no kɔ tumi bɔne no kɔ wura mprakom nti obi wɔ hɔ no ma saa aboɔ no a ɔbɔdamfoɔ no tamoyɛ no sɛ obi wa wotu honhom bi firi ne mu a ne wakɔ wura obi mu ne wakɔ tamboɔ no ɔde abɛbɔ yɛn saa na ti o obi wɔ hɔ no mu a wotu honhom firi ne mu woyɛ ne ho spiritual works a na honhom no kɔ a ne wakɔ fa aboɔ no ɔde abɛbɔ yɛn ɛboɔ ɔde bɔ yɛn ne sɛn otimi tena hɔ no wasɛw otimi ka ho asɛm yayaya na ɔde ayɛ awerɛhoɔ ani sum deɛ ɛsɛ sɛ nipa ka na ɔmo ka fa ho saa nneɛma wei nyinaa mate bi so many years mekae yɛde makɔ strike central da yɛde rape case ato me so da ɛduru ma bi no maba mu abu yɛde murder case ato me so da yɛakye me pɛn a yɛsi makum obi afei wurawura mu no afei menim ho hwee ɔmokɔkye nipa korɔ afei na onyame nipa yɛpaw kyɛw ɛyɛsi nam sɛ ɛyɛ kristo a medi n'akyi ntia onyame asɛm ɛkura me ntia mebaeɛ na nka mbɛyɛ azaa ɛna nka mehyehyɛ ho a nka wokora bɛtu adi m'akyi but nam sɛ wokura nokorɛ nkyerɛkyerɛ ne nokorɛ honhom nti no bibio nipa bɛsɔre atia wo saa na abrabɔ no tie o ɛma ne nya wo sɛ wote hɔ no baabi a wobɛkɔ biara no onipa bi bɛcelebrate wo Bible sɛ na saa na wɔn na ne wɔagya ɛhoahoa atoro adiifoɔ no ɛnɛ wote society na society na wote mu no sɛ bɔne bi kɔ so na wɔandi bia ɔmo nyinaa ɔmo di bɔne no ɛbɛsɔre no matwa ɔmo ho atia wo ɛte sɛ wowɔ adwuma mu a mowɔ adwuma mu na nkɔnkɔnsa bi kɔ so huhuhuhu bi kɔ so bɔne bi kɔ so suban bɔne bi kɔ so sɛ bia woyɛ teacher ni woyɛ nurse ni woyɛ medical doctor woyɛ lawyer woyɛ judge woyɛ bia parliamentarian woyɛ one of these legislatures executives who originated from the judiciary and now woyɛ businessman ne sɛ bɔne bi kɔ so na sɛ woandi bia na ɔma sɔre atia wo bia wotɔn adeɛ wɔ dwom ɔmo nyinaa ka ɔma no bom a na ɔmo di nkɔnkɔnsa sɛ nkɔnkɔnsa no ɛduru sɛ ɔmo di nkɔnkɔnsa na ɔmo kɔtena ase ɛwɔ ɔmo nneɛma ho na wowa nkɔtena ho bia na ɔmo so a na ɔmo amuna wo adenti na yɛde onipa dasani tu hɔ sɛ yɛsopa no yɛgu n'anim ase yɛkeka ne ho nsɛm no adenti na wɔamɛka ho bi ɛno nti onipa hu a ne wamuna wei nyinaa yɛ attack nketenkete a ɛfiri nipa ho ɛba wo wei nyinaa yɛ attack nketenkete a ɛfiri nipa ho ba ɛduru mmerɛ bi ɔnsɛ sɛ mɛgyae ɛyɛ true prophecy mɛgyae true prophecy because metwa true prophecy wie a attacks ɛba me so no nyame ɔhata soro yi ɛtumi twa true prophecy wie no madwane afiri fie ɛfisɛ yesu ka ɔsɛ sɛ ɔmo bɔ mo so attack ɛyɛ a mo nyane wotumi twa true prophecy wode video no to online a ne yɛafrɛ sɛ masa ɛnɛ hwɛ ne wankɔ fie o must suffer countless of assassination attempt. I'm telling you. Must suffer countless of assassination attempt. Onyame adom ti mitimi survive countless of assassination attempts. Say nipa bo pass ye be kume no. Bebrebe kwa. Bebrebe. Junior akra say be to me. Every year bia assassination attempt. Anye mi nua sɔfo bi na ɛbɛbɔ paase yɛ mekumi a ɛyɛ ɔhene bi anye ɔhene bi a ɛyɛ politician bi ne wabɔ paa ɛyɛ businessman bi ne wabɔ paa sɛ munkoku Opatafuor mayɛ wo dɛ maka deɛ ba asɛm wobɛduadua mu yɛsɛ na wobɔ mpayɛ bi na ɛmena duru sɛ ɔwɔ so wɔyɛ sacrifice empire na amobɔ no ɛkɔsɛɛ no nti ne occultic realm no ne grandmaster no sɛ wo na wo sɛɛ no nti na watu n'ani asi wo susu wobɛkum
On the 10th of June, me give me birthday on the seat. 4 days pepepe. Nyame ani tumi ni adom e wo me so. Kanipa kumi to twene. And kanipa kumi to twene. Me da ho na dwoa bobe 12:30. I'm say race bi ato me so. Onyame wo se sɔre firi akɔ. Me di me ka. Frame is to say na papa epie koe. Be 2 something, 1 something to 2. Ewurade se sa ko fie no ko hade. Ewurade anka nkyere me. Me koya, ya bubu mi honoma bubu mi bedroom abubu babia. Na unim senka arm robbers and the bar so attacker. Senka arm robbers no. Enka usike egu onko mbefa. Enka wahunya de ne wajapade egu onko mumva bi. Adenti na sika ewo drawer musisi wo. Omo atwetwe drawer ni nyina yi egu honum. Atete bed ni ade nyina omfisi madwane akɔhye mpaase. Omo biebio bubu ayi nyina se no. Become free semi shasi. On the 10th ya nkade to me no. On the 10th ya nkade to me no. And imagine say nye onyame tumi a nkade ne besi. Nkade beti na beti so a popular Kumasi pastor or a preacher found dead in his room. And in Guasia poto, and so no bonifu bi and a dimra ashanin sa ajo kra ya. But thank God ni ami tu mini nyame adoma na wo me so. Ka boni a enka onipa di mi no. Ka boni a onipa di mi no. I took a footage of whatever that transpired. And imagine say enye urade na bo me kokos Jan free baby awo no nipa say na e ba. Enka de na to me. Ki kumi to twene. But sanyoma we nyina no metena sia. Oh, unse sani ma we nyina odi agora wabambebu. Odi agora wabambebu. Maya na makai asema Ewurade ka kire me. So Opatafuor tu hufo na hye wa hu nkuran. Expect say obi na mfiri baabi e me hye nkuran. Hye hu nkuran sister na abrabo no unya na fofofo saa. Unya na fofofo. Unya na fofofo. Unya na fofofo. Fufu unya ne sa da hye hu nkuran. Wo mo be ka bamubuo nsam e de a kyerɛw. Obi timi kura obi timi ye voice note no de asɛ no wo Opatafuor wo timi ye sɔfo ye pɛ sɔfo papa wo so Opatafuor. Na we sabe we ye Pentecost ni we ye Assemblies of God we ye CAC enyam asɛm de asɔle a wo kra akɔndɔ no e ne wakɔ. So enka o mama asɔre a mama nya ma asɔre e enso onipa ne timi fa phone no alfra no adi watem obi timi ye voice no adi watem keke. Obi timi fa phone no adi watem keke. The guy recently obi threat bi o de send me wasi ma asɔre da no baby am ya asɔre oba be bu ni nyina agum na ma kyere baby am ya asɔre e de na ma ye wa be bu ni nyina agum e de na ma ye. Oh, and some of these issues no so what tenase now titi bi film now the big kan sister wa bambepo eduru mre bi abo se esum obi o no wotimi dwane na o dominica no aba me nche esum obi timi bobna na makrokrom si nya abotro esum de e homo onipa bi ase osu efiri se bible say ebre mu oden no gina pintin na ebre mu odeso ba se gina pintin enti we gina akire se o fa na hogo no so wa asase we so ya tete me apansam me pen ye tie me so pen. I can't remember there was a time omo boom me naked. I was naked in front of so many women. It's reality. Omo boom me. I can't remember there was a time they say makoka say TMPP. Hey sister, I say way. Omo boom me naked. Omo boom me naked. And can come support them omo ro me hu nyina naked. Then kwala agina ho e marry one we nyina hwe madi de na mai. Nkom say yawo because the way onyame guru me no oye manu se ja
me ka ya na si me ka ya na si afi drumre bi no na otan ne koso onse obi ho no a sa wo hye nkom na amfeva na adwene da ne tirim se damre wo tan so what study sa ne amana but onimu se wo no nkom hye na wo hye no woni any interest bia wo mo nemum de wo no spiritual no enne waku na wo ka kire no ejika onipa na wo ka ne ho asem no o nyansa ni nimde a wo se ko frɛ obusa wo se asemu ama wakan ade na menye mfa ho so wo sa ade na ete se mete wo no abeka kyem so opatafoɔ mahu se sense meti hoi bebreti mi frɛ me ka kyem se papa ya so da yesi afa ho eno nche se mi odifo ntimi enipa na oka me didi na temu obi timi frɛ me ka kyerɛ me se opatafoɔ me so da ye no na wawu opatafoɔ me so da ye ne sei but ni nyina mu ka me gina koma pam unim de ntia me gina koma pam mi na wo se me hunu nyansa na asem ko na wo ka fa me ho no se ye papa me ye ho adwuma na abam eye bone a me ye ho adwuma na matwitwam saa na wi asenete nanso ebi mu adwene bi se ase wo hye nkom ka se oh Augustina akwa mahu se sense na se nye papa ade a wanka papa amfa ne ho ntino wo ye ne bonsam nti anadwo a wada na otimi bɔ paase ye mekum atoye bebrebe nti me kawe di akyerɛ wo sɛ sister bra hyɛ wo ho nkura di nka tu ho fo sanka ho asantini anatwi kasa sanka ho a wankasa tu ho fo nti asɔkye bi bɔ wo abrabɔ no mu a ɛnya afei na obi betu fo there was a time bi mind bi ɛsi wo tu fo na me sɛ me dana ase but deɛ me pɛ sɛ me mante ase sɛ me tu me ho fo dada wante mase ɔka sɛ yɛ ahantan anadwe nanso na me pɛ sɛ me kyerɛ ne sɛ deɛ ɔka biara no me gye ne wɔ akoma pam nanso so deɛ meyɛ no menim sɛ nnipa bebree bɛsɔre atia me daakye menim sɛ nnipa bebree bɛsɔre atia me daakye nti madi nkan ahyɛ me ho den wɔ saa nneɛma no ho saa na mpɛ sɛ me kyerɛ no nti hyɛ wo ho den na tu ho fo ka kyerɛ w'akoma w'adwene ɛne wo nipadua sɛ baabi a mekɔ no ɛde a meduru hɔ na fa hyɛ wo tirim sɛ abrabɔ no a wobɔ no nnipa maako na nti na ɛbɛbɔ abrabɔ mu ɔmu nyinaa bɛdi nhwammɔ ebi kura deɛ ɔmo de yaw ne su na ɛbɛgya wo kwan ebi bɛtwa ntorɔ de atoo so yayaaya ɛntoro a yɛbɛdi atoo so atɛmdidi obi bɛdi wo ama no ayɛ wo ya sotoro a obi bɛbɔ wɔ abrabɔ mu ɛniguase obi bɛgu ensem a yɛbɛka afa ho yayaaya no nyinaa no saa nkurɔfoɔ wɔ nyinaa no ɔmo ka nipa maako ɛyɛ 99 no ho ne mmom yɛwɔ baako bi a ɔne bɛba bɛka ho ama no ayɛ deɛ 100 no na ɔno deɛ ɔba sister sɛdeɛ ɔtie bi ɔbɛfa wo saa onipa yi deɛ akoma ɛne anigyeɛ bɛboa wɔ abrabɔ mu nti abrabɔ no obiara wɔ ne boafoɔ baabi a wohwɛ me biara no awurade yi obi ma ne mmoa wɔ abrabɔ mu awurade mu obi mmoa wɔ sikasɛm mu awurade mu obi ɛnte wase wɔ abrabɔ mu awurade mmie kwan ma wo awurade ɛma wo aboafoɔ wɔ sikasɛm abrabɔ a wobɔ afutuo mu abrabɔ a wobɔ adeɛ bi a woyɛ biara no mesrɛ awurade de ma wɔ anwummere sɛ awurade ma wɔ aboafoɔ wɔ ho yɛwiase oni bi asɛm ya na ɛya oni bi asɛm ɛya the world is never fair to poor people the poor people in the society the world is never fair to them because they don't have it even if you have a genuine case and you take it to the court they will tell you to make provision for a lawyer and once you don't have money you can't hire a lawyer to go and intercede or stand in for you. I'm telling you. Eti aboafoɔ ɛwɔ aboafoɔ ɛɛde ɛhoɔna. Nti na Bible say onipa nyinaa dɔ wɔ adue. Saa nso na onipa nyinaa taa wɔ adue. Onipa nyinaa dɔ wɔ adue. Onipa nyinaa nso taa wɔ adue.
onipa nyinaa dɔ wadie onipa nyinaa taa wadie nti abrabɔ no saa na tie o menam nyinaa no ɔpatafoɔ me secret no mahyɛ me ho den no matu me ho fo nti meyɛ obi a maba mu sɛ ɛduru sɛ mesu a mea metumi tu me ho punu no maka wɔ me kra mu sɛ ei mmerɛ duru sɛ mesu a mewie a no mea mapepa m'ani ase wohu ɔpatafoɔ ɔsu da hɔ m'ani na ɛden kɛkɛ nso mesu pretende no makɔsu no maba na mso mahem bi no mabɛpirikyi ɛyɛ adwuma no ɛyɛ ne mmara John 11:35 kɔkan Bible John chapter 11 verse 35 John chapter 11 verse 35 ɔse and Jesus wept eduru mmerɛ bi na Yesu tua n'ani si ya no wɔ su adentia ayakayaka deɛ ne ɔbrɛ ne amane a onipa de ne nam nti no abranteɛ ne tue su mu na osi ne tiri ase na nsuo tatatata nti eduru mmerɛ bi a mesu eduru mmerɛ bi a mesu metena ase a mesu saa eduru tama na magyae ma pepa sɛ mmerɛ a wɔsɛ mesu no magyam mawie anim a ne mabɔ ne matie adesua ne masua na mekɔ mbaa bi saa na metie o nanso sɛ maba mu bu paa deɛ no kwasɛm ni maba mu da because mahyɛ me ho den dada woka asɛm bi na ɛyɛ me yɛ a menkasa womfa fo mfrɛ me ma memfa biem sɛ no matter whom you are me papa no madamfo no me nua ba no me maame nua no sɛ wobɛɛ me na wontumi nka nkura nhyɛ sɛm nkyerɛ me woka asɛm na ɛyɛ me yɛ a ɛnoa no mablɔke wo saa na mesu teɛ wonkyate me ma me responde da wonka hwee ma memfie wo wonim nti a maadwene ɛne maadwene da me tiri mu a mede nam no madi nka programme ne dada na deɛ nti a ma programme adwene no ma programme adwene no a baabi a mekɔ no mentimi nkɔ baabi a mepɛ sɛ mekɔ no mentimi nkɔ nti obi wɔ hɔ nom a ɔsɛ mekyate ɔpatafoɔ mfie me wonni me tiri mu adwene meyɛ obi a nipa dɔm agu me so na ma split adwene no into so many parts ɛna mede bi solve obiara problem ɛde ama no ɔsɛ Jesus wept so it is no news when you weep it is no news saa na metie o woka asɛm bi na anyɛ me daa saa na metie mendi agorɔ mma wo nkyɛn bio ɛmfa wo ne nipa a wɔteɛ ɛmfa wo ne sɛdeɛ wosi teɛ saa na memeteɛ woka asɛm bi na anyɛ me daa memma wo nkyɛn bio ofurafo wopa yɛ hwan me papa kora didi me a memfii no wonim deɛ nti a ɛfiri sɛ adwuma na ɛda me so no adesoa na ɔsoro akyekyere de aso wɔ patafoɔ no ɛmu ɔdu yie na menya obi a wɔ abrabɔ no mu ɛma ne nsoɛ me agye awurade nkutoo ɛna bɛtumi asoɛ me sɛ awurade nyankopɔn so bɛtumi asoɛ me a na ɔpatafoɔ na menni asase so abiem ada a bɛtumi asoɛ adesoa no a ɛsome no I'm telling you saa da no na mɛka me nsa gu me bo na mawu afiri asase no so na saa mmerɛ yi a meda so te asase yi so no fa hyɛ wo tirim sɛ adesoa kɛseɛ bi so me responsibilities kɛseɛ bi wɔ me so ɛnti sɛ wɔ nipa bi sɛ me papa ne maame nua me ba wo hwan o wantumi anka nkuranhyɛsɛm na wode negative words ɛbɛɛ me a ɛno ano ma block wo wopa yɛ dɛn wode ɔpa akɔka kyerɛ nipa sɛ ɔpatafoɔ nyɛ papa ɔyɛ this memfa ho ade nti a mahyɛ me ho nkuran dada nti me allow nneɛma bi ma ne get it to me saa na meteɛ adesoa kɛseɛ bi so me hwan na ɛbɛsoɛ me adesoa kɛseɛ bi so owura Yesu hwan na ɛbɛsoɛ no ada a Yesu suɛyɛ no saa da no no ɔsɛn asɛnnua no so a ne yɛbɔ ne nsɛm mmienu ma mogya pram no saa da no yɛyɛ no saa nti meyɛ obi a mendi agorɔ saa nti woyɛ adeɛ bi a mema wɔ ne na maka kyerɛ sɛ adeɛ wei mempɛ gyae wɔnhwɛ yɛ abɛka sɛ apatafoɔ yɛ extremely strict baabi a mesubanteɛ ne de wi yɛ sɛ tetee me no onyame kyerɛ me sɛ ɛwɔ sɛ mehyɛ me sapɔ mu ntuo na mehyɛ me ho den akorɔkorɔ biara ni baabi a o
O maami bi ani baby, o ofa bi ani baby, o papa bi ani baby a oba be sha odin. Even kromo on ba be sha odin nyina no, obi ani bibi di ma. Aje se wo a wo kenya ho na wo kentene ho wa abrabonim. Enti ensu otokura wo se wo fam. Eja ato fie ho a wo se wo fam. Ade sakura wo se wo tuto esum sa na tie. And the life is 100%, but the 99% of the people are advisors, but only one helper. Sanity. And if I show to him, they shall one day. Too huful, and then you may for show to him. Ne too huful. Obi oha, bibi kitu abene na bamu abu. Bibi kitu abene na bamu abu. Obo mpa ya na onyamu aya. Ne no bamu abu. Emu abamu mu. Onyame dim de oyo no oyema ne ma. O ka se nti Opatafuor meti woni bibi hia me. Mabusa de bi wo awurade ani mo nyanye ma me. Saa na oso abusa de ne nyama ya. Eno nkire se awurade de nyame. Onyankopɔn de onyankopɔn odaso ho oso oya kese ne na doye ho da. Na hu mobro ho. Enti fa hye otrim. Me wo abusa de da makoma so. A me pese awurade ye ma me nenso onyanye. Eno ntinu onyankopɔn onyanyame ana. Enti mabɔ mpae ba mienu miensa awurade anya ama me enu nti awurade nye nyame ana we nyame ne we nyame ochena we nyame daache soso de biara oyo nyame fasasha otiri enti tuhufo the best be di jawa no nyame hira onye okese ontre wa him hwe ho dene na show hun cry mame na people wani wa mu nisuo nisuo ni de osu bi eye osu anu aba bonten no abesere yigina yesu ani abesere life. That is how God created the world. Na mi shiraw omo ho ba mame na Awurade mo asumdwie aya asumdwie papa peace baby a obi a michia wo nimre